Atifo aha African History and Heritage TV. And this for historian Koju Agyeman. Madia kunwa biu. Msebe enaka kreni. Mekobo me ho dwa ewo baabi. Eno nti na mote menka che no. Nti obo ade amadai atomede a na senia adesua no me ye ne daa no ese historian Koju Agyeman me de bremu na ye nyina ye chadwen Monim African History and Heritage TV de ya bakosemu adesua abakosema ye de echichireman na odofo me kobo me ho dwa kakra no me wo akwantu mu no ne nkrofo me African History and Heritage TV ye viewers no ebinom frefre me ebisa me Mr. Historian and de ne abeto abontini o ye nana osagefo osiadeyo yose onyi nises kedwa efri soro ne baaye enti die na asem na wo kafa ho mayenti bibie ene ne krone ba enti se masamba dia na asema amde bebia no ene sa asem no a abeto abefo kasafidi ententen so eno ena mede bechia African History and Heritage TV ahwefo ene atifo na beso bede sa asem no amame akwaba odofo African History and Heritage TV asema abeto abontin Ghana fo nyina kankara yenuanom santifo edi ho abobo no historian Koju Agyeman ne American fa ho ne se abakosim suam ene ne twem yenye hohomsim die entum abakosim sua ene ne twum no etise law anase mbra embram no ne ye niehu yasoate a yebetimi adi ho adanse abroni be friend say provable evidence adanse a yebetim de akere ena abakosimu yagidi edino se obi beka se maso dey meso de ni pasmasi pame ene ne keka ho history amase abakosimu no yenyi ntum se wogisa de no dia na wo ko religion and spirituality so different from history enuntima mpempi no science for na binom eta kan se nyame kura ni ho no if it's science no e believe adea ikitawa odi a kire nipa monahu na nensatim som eno ye friend concrete evidence and now say provable evidence into the wasem court now ko bobi bawiye wo court ho senene owew o sew anado utufan ba odanima enya de a court no ebebua ede amawo court danim yenye hohomsem die wo ho eno nkyere se court danim ho judge a ote akonwam no onkwa sori anase bia omfre nyame ana onye nyame ndi na mom no ye bamrasem num dia hono spirituality anase hohomsem die enye adwuma saa so na bakosem mu no
ye ba abakosem sua ne tro ne bibia mu a ahohomsem die ye nyentum ewo ho entino obi betuma aka se abakosem fam de ahohomsem die bibia asi ewo honhom no onyentum se okasa onye mistake scientist ebetuma aka se abakosem mu no onyentum se nyame bi wo ho a obo wiase okasa onye mistake because nyame no obo wiase no onhu ne da enti obegia di no gise religion mu ana honhom mu gidie mu ene be manage di sana abakosem isuate enti sa wo twira abakosem na okobi ho na oka kire wo se o ono de ne nananom free form ni pie ya historian no de obetwere se asimasi me ko twere na abakosem no ne mpani nsem a oka kire me ne se onananom free form ni pie ana se ebinum abakosem betim kase be free soro ni si form ebi kase o free asasim ni pie ono ne o kana bakosem historian sa na obetwero no na wodi niema etoto ho no na historian no obeka se o asma si kan se onananom free soro ni sie ana se onananom pie free form na mom eno de eye myth broni beka se mythology ana se eye anansesem sa na obe conclude no as a historian enti historians yenye sa nema no endi se aduanafo meme aduanani aduanafo ye believe se okraman ya na edi jaba wiase okraman ekowuram no okofo aja na etuana no no de be kire ye eno ne ma ye nya ija ye aduanafo ye gidie no na mbom sum kwa mu de sum ana religion mu de ye wetuma ka se ye gidi na mbom ya baba kosem mu a me ye aduanani me nyi evi se okraman no kofa ja na mini ho na hwan na koso oja no a kraman no de baare enti ho no betuma ka se menyi ni ana obi betuma ka se onye ni eno ye friend mythology na mo ya ba religion form dia betuma ka se ye gidi eno ne ya free abakosem num eko adisua foforo ma eye som mu honhom mu asem honhom mu so eye nipa nimhu nipa so nte eye gidie ene yeje edi saa so ne skadwa ya abeto yi abakosem mu ya nyentum se obi ene phrase skadwa mane bae eno no abakosem ye betwere ne saa so obi konfo o konfo anoche on the common skadwa bae if you say nipa no a ye kana bakosem no saa no waka no enti history no twere ne saa se me ko bi se nipa smasi no o twere se o konfo bi a ye friend konfo anoche ne kom ye na oyi nkonya professor manskadwa ebae obetwere ne saa na mom historian one analysis no weka so we die eye mythology eye anansesem if you say obi kom akunwa bi aba no de menyi ni se nipa krokra o spirit ana se o moti akra no
abotia ntimi mfa ne nsa abotia nye goldsmith na ordinansa aye wakeka gold asia nimu anane de ayis kadwa enti wo saa fam no de menye ni historian betuma kasa obi a wo science obetuma kasa o kasa ontiye na mom ye de kosom mu a religion mu a eno na obi beka so okay ono de ogidi se huhum bi betimi de abodie bi abasa eno no wa free history num na oko religion enti se obi ka se abakose mu ana science im abodie mu nhwehwemu emu no onye sikadwa ni a ana onye ni se okomfo bi ene komo ma sikadwa bi free ba bi ba oyi nkonya eno no ontiye yenim se krofasafo ana nkonya yifo betimi yi nkonya na sika kura yedie bia ayiska no de aguho nanso no yebetuma aka se sika ya wayi ukonya na wo he efisa se wo spirit kura na spirit no ntweska abotia oni machine ya di tweska enti nipa oya krofasa ni a wayi nkonya masika begugai ukonya efiri ne he ukonya free he eno kwashingum nti science ni no beka se esan se wa hu se machine si ho na machine no twasika na mom uyi nkonya ena sika bi free ba bi ebegu ba bi nti no onyi ni science ni beka trosa so onyi ni o kasa kire wa ontiye na mom ode ba hohonsem die mu de a eno ne yebeka se ogidi se professor ni bi ayi nkonya eno de obi a oye honhom mu adwuma no ana religion esum mu adwuma no obetima aka se ogidi selia ni gidi etiye ene no enti history ene gidi mu asem no bra enti African History and Heritage TV atifo ne mpese motiase nse abakosem ene huhumsem die mu adwuma ebo abria sa ena ade no etie akamfo ye wakasa bebu obi ese eno ewo African Cultural Values, an introduction written by Kwame Jechi. Niye okane se mebe kenkai na ati format. May come from age 8. Also long ago, God lived near to man. His abode was the sky, which was then very near. There was an old woman who used to pound fufu in a wooden mortar with a long wooden pestle. Whenever she did so, the pestle hit the abode of God, which was the sky. So one day God said, quote, because of what you have been doing to me, I am taking myself far away where men cannot reach me, unquote. So he went up till man could no longer reach him. Whereupon the old woman instructed her children to collect all the mortars they could find and pile them one on top of the other. They did so, and at last they needed only one mortar to add to the pile to make it reach up to God. But they could not find another mortar. The old woman said to her children, quote, take the mortar from the bottom and put it on top, unquote. The children accordingly removed the mortar from the bottom, but as they did so,
All the other mortars rolled and fell to the ground, killing many people. Yekwam Jechi Okene. Ose, akamfo yewo anansisem bi se, emre bi atwam na Nyankopon na obene asasi na abrewa bi ofufu a na ne wo man no de apem no. Ene Nyame bufu ye se, ni abrewa no de ye nti obekọ chirichiri. Ena Nyame ekọ chirichiri babi aye hunu nei. Ena abrewa no ka che ni ma se, waduro na ode waduanum waduanu wom no bentata ne nkakra kosise beduru Nyankopon so. Betata waduro na akaba kope na duru Nyame so. Na abrewa no ka kire se, munyi waduro ne wase no ne mfa nkosi so. Beyi waduro ne wase no severe nkosi so na baduru Nyame eho no. Ena waduro no nyina edwirigu ye na ekum nipa bebre. Akamfo ya nansisema yeto eno no. Saa de wi ana saa yesem wi no eye nokre dabi enye nokre eye mythology. Now ose yentie nentrase, the myth teaches that God is beyond the reach of humans, beyond human language and description and the human mind. However much it tries, cannot fully comprehend the nature and the ways of God. Ose na se kire ne se, Nyankopon nipa ontim tenase da. Yentimi emfire dwen eni yensusu ente Nyame aseda. Sa mythology we ana myth we sa ena ekire. Enti wo nkrofo bi no mabakosem no obi betuma ka se o mifiri bom no pieye. Eye myth. Kane no ne yakogyensase nti so obi kobɔ ne ho adwa wo ba bi na se obeto no na obi san so ofiri hia obeka se mfiri form ne pie ebi se okasa ofiri ba bi ne baya na kire se oyo hoho wa asase no so wa beto no obetuma kotia na pam no age na asase enti mfiri so ne sie mfiri form ne pie ye no ni nyina dodo no ayeka edikata yachi eye kasabibu ayeka edikata yachi. Na oye historian na o tire history se ne nipa no kan no sa ena obetwere no eye mythology sa enetie. Enti obi betuma aka se, well ewa abakosem fom de menyini so konfo obi betumi ayi professor maskebia bi aba obi betuma kasa o kasa wontiye, scientist ebetuma kasa o kasa wontiye. Na mbom no waawo ewa abakosem no ugidia na wafa na ono so ne ya ode onyini no na ono so ayere na ono so afa na de saa. Te se ne mbi kankan aduanafo me ye aduanani a ye abakosem kire se kraman na digya baye. Obi ka so onyini ameno no nye chinye. Because me am ye aduanani no kram bi sa mo se na kraman no okunya agya no wo he. Ana agya no na pufiri na no ana se de. Enti no obi betuma ka se onyini a eno no ene kwanse ede kasa ba. Obi ka se wo skadwa firi soro onyini a wa ugidi no wafa ne ya onyini no so ayere na ono otene ba bi. I think say a simple and short ni titiam ina eneno mede ehono masi na ni etosu mienu efa sikadwa ehu anuanom amutie me wa hu se Christianity esom
Esum bia ne kofa bae no nipa ode sum no ba no. Se yamhoahoa no mo a mo gisum no di no. Esese mo hoahoa no na mo maneso. Se mo hoahoa no amma ne so na mo manipa binum kwan mabede saa ipa no esum no ne kofa bae. Etwitwiri foma na esum no ne fapem no ena mo dwirigu. Now, Christianity ye nyina ye dim se Yes Christo ena di Christianity bae anase enam ne so a Christianity bae. Enti so obi kan sem se odigu Yesu Christo anima ase a obetima aka se nyame kra wonyene ni fine. Ye onkrofo bebre be ka se nyame ba nyene ni. Nambo so obi ese na otu Yesu ho pen odidi Yesu atem eno ke kansem bi a Yesu bra bi a Yesu ammo e de agu Yesu Christo ne ho fia menyi ni se Christians Christian cancer wo Ghana bebe ja nipa no ma wafa ne ho odi saa dabi ebisa be ja no na okeka sansem no na ato nipa tima na Christianity ne fapem no na odwiragu nyame na obo wiase no ono ankasa wansi form ameka Christianity anasom ho asem odosoma nipa enti nipa no beka na saa nipa no asem no tuya na no ya nyini nini ato ne ho pea na kire se babia asem no free ye no ya nyi ani a asem no babia ewo no so ya nyi ni e na manfo kire se babia osonti ye no eho ne esese omo wani bre ye babia okutwa hweye sanete no yesa nim se Islam som hwehwe nyame na sase na nya odia meka ade kire obi a wonka kire kwakumo nhya mame sa me penasem oye human being me hia ne kra sa ne kra be nyame dia. I'm not against him ni ma won nim nti no oye sa what you say so sakra na dwe na me de nyame ase amen ti asem ni wa bu sia ni no wo sia na wo se sofo wi ase wo sere wada jaya kom no na fa homa nyame amen jemeso amen amen na konfo na tia no so bosom suman oye bo kasire ade bosom so anu wasante mam ni yetwa ni ti wo bantema yetwa ni ti so ani esia ni ti ni edi kuntunsine ni kwa ukugwa makoni kuro makoye program pen makoko konfo na tia busuam akwaji details what do you say at the age of 13 years girl na konfo na tia repu no ana ntim jakari den kira hene akofa ne de batu prison that time no obiri yeboa ana na ye asante ayi no wode ma o se tutu so ya asante nkabomu o release no wode ma o se tutu so ya asante nkabomu the nature says o se tutu kokochia den kira hene because na den kirafo di asantefo so edu okwaye no na konfa na ti den cage o the prison enti na ni bo na ni ma no ka chansa nana akonya bi de wanim una abenya nti amira wa chia danjia hena wo kono ana wo sira se fa bosomfo mame na onkoya me boso ana danjia hena so wonye o wase mepe wodi na wode ne ba no amfana maduru kumase o oja ni jamaase nti wo bo na aguna hene aguna jamaase na konfa na chi na di ho hene de mira o sa tutu ya no ko ba pasante akonya di na o mo kire na di ne ko ba mkotwa ne di ye twanity no second eternity and CG hona ya go hu concrete ya si dan si so eye musuo sekan obi esuro so de be ko fie obademma be kam what jabo songuro na mwa wo je me so amepa amen eye yan komcheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ono na nyame di Islam sum dua na so e de bai enti ubetima aka se onye alani
a kansen bia ope ede afa Allah ho kramonite a obekasa oye kufur obekasa oye unbeliever Allah betwe waso na mom se koba se obi didi nkomhyeni naten ede nkomhyeni no a nyame nam ne so de Islam som ebaaye no ode nanim etwitwi foma obehu se na nkramofo nyina asore yente ase efise nkomhyeni Muhammad sallallahu alaihi wasallam no ono ne so na nyame de Islam som no duaye enti ya nyina ntum na ye mankofo kwa mabeto ne ho pia ebe magidi nipa wo som na nyame ede fa ne so baaye no ebetu afiri nipa mu enti na ye de nkomhyeni no anase nipa na nyame de som no edua no so de baaye no ye de ne akogina mpempenso bi a ye beka se ono na ejina nyame nanim ewo wiase num ede som na ba and therefore no esese ye bone ho bane na obi ankasa fin kasa antiano na shake the very foundation of religion no ekita ye no ana religion no idi akire no sa ena ade no tie now minua asemo ya making no obi asabio kafrache wadwen mabie onembe ya adwen na obi a na dwen wo form no de bi kura obetutu ayampia ma wayampia obetutu se ode anyo eno no nye no ena medwen ho no kura ewo ho ena me kam atie for atie now abakosem kire se okomfo anoche ono ene komye ediskedwa bae uyi nkunya moskedwa okom no kanso nana no monkata moni bekata abani tie na ukiteskedwa skedwa na abesi osi to the first the ninth na osi sikedwa yi eye asantefo nyina musunsum ewo skedwa no enti da mo be makwan amo obi abeji skedwa we afiri monsam no asanteman no bebo na munyina mase ahye oman no eni hobiu enti kwan a mo be faso a mo bebo skedwa ho eban no mo ho ban ena sa didie no atna asantefo mu abesi sabre enti asantefo eje saade no edi now sa netie dia mumie misa ye ho se the source of sikadwa no babia sikadwa no free ye no eye okomfo anoche na okomfo anoche gina bia ben na asantefo ma edi na gina mini awuti me tie ne ameka yie pa gina bia ben ena asantefo de na gina so okomfo anoche ene komos kadwa ba edia nanka okomfo anoche no esa asantefo de ni gina bia bim se wo ye santini na sa o kan sembi egu okomfo anoche hu fi pe esesen company mfo kra frem na bia be kan bi kiro anase be do famra kwanso ba de ne yehu ye ogana ha nyomtufo bi a ye frɛ ne Alex Kwabena Kurodu onu neto odum in the 70s na sema oka ye ne se okonfo anochi odua bode a na otwa ne hwa owu adrompo wanya bi oso kwa bruchira akwaji wu adru aba wanya bi no tie bruchira ho kanyamsem ekita babo asantini ba eto san nonwe
a saa nwom we no etwetwe komfo anoche eze komfo anoche a wakom diskadwa aba nan ne de akowie se okwaji waduru aba wanya bi oti abrochire ho na nyamsem na oka na okita bible de a etim se ene na koma obekọ ye nyina obekom nye nyina na e zero asem we no enye no pre but ye ma kwa ma santini ba ode sa asem we eto dwoma dwom no oton ho cassette ediye a obi antimantia no e wa santimam say hey komfo anoche asem we a wo kan fa no hu e ya busu sem okai e de twetwe o komfo anoche eno anso ha abrantie bi nso ekoto odwom na nasema okaye abrantie esfefre no ado anoche oye santini ba o compose udwom ne dwom o compose ye ne se anoche no ya nwade ene anwade anoche ye ya kan kire no manate no okan na obewie na oka kwa na okomfo anoche fa azu wuye no nasema okan ye ne se komfo anoche na omfa abada na yewo no so yesu ochirinsumu nam ena oba bi dada no tiniye wanware no oba bi dada no na one no kobo adwaman one no kodae nya de yire no no one ne dae no ena ne powers no nyina efiri ne nsa enti no oba no eye apatre nkwan odiye eno okomfo anoche oso okoda ade echi ye ko na dem hobon na chese okomfo anoche wagu eda denim ho eno ena ema ye to bia no chirapatre asantini bo hwe asema okafa komfo anoche ho komfo anoche no okodi apatre no ohe oba na komfo anoche ne koda ya anye ne yire no no a enu ntine powers call ye ne ye frɛ ne sɛn e wa bakose mu enu de wankyerɛ saa asɛm we no egu okomfo anoche hu fin etini sumsum so manipa ehunu a onji no eni what you say sa enete now nieto so miensa evangelist bi a ye frene akosi ewu a ono de kra me woni click enti producer ko ahomano so na yentie evangelist akosi ewu a na sema okaye efa obiri konfo hwehwe nyame na sase na nya odia me ka ade kire obi a won kan kire kwakumo nhya mame sa me penasem oye human being me hiane kra sa ne kra be nyame dia I'm not against him ni ma won nim nti no oye sa what you say so sakra na dwe na me de nyame ase amen ti asem ni wa bu hye ni no wo hye na wo se sofo wi ase wo sra wada jaya kom no na fa homa nyame amen jemeso amen amen na konfo na tia no so bosom suman oye boka sire ade bosom so anu wasantema ni etwa ni ti wo bantema ye twa ni ti so ani esia ni ti ni di kuntunsine ni kwa ukugwa makoni kuro makoye program pen makọ konfo na tia busuam akọji details what you say at the age of 13 years girl na konfo na tia repu no ana ntim jakari den kira hene akofa ne de batu prison that time no obiri yeboa ana na ye asante ayi no wode ma o se tutu so ya asante nkabomu o release no wode ma o se tutu so ya asante nkabomu the nature says o se tutu kokochia den kira hene because na den kira fo di asante fo so edu okwa no na konfo na tia the cage or the prison enti na ni bo na ni ma no okacha nsanana akonya bi de wanim una abenya nti amira wa tia danchi ahena wo kɔ no ana wɔsra sɛ fa bosomfo mame na nkoya me boso ana danchi ahena so wanya wo wasɛmepɛ
ɔgye na ɔde ne ba no amfana ameduru Kumasi o ɔgya ne gyama ase nti ɔbɔ na agona hene agona gyama ase na kɔmfa na kye na ne di hɔ hene nti mmerɛ a ɔsa tutu wuyɛ no kɔ ɔbɛpɛ sante akonnwa di na ɔmo kyerɛ ne de ne kɔ ɔbɛm kɔtwa ne ti yɛtwa ne ti no sɛka a de twa ne ti ɛna si gyi hɔ no a yɛgu hu concrete yɛsi dan si soɔ ɛyɛ musuo sekan obi asuro so wɔde bɛkɔ no fie ɔbadwe ma bɛka me wate gya abosom gorɔ na mmoaw wogye me so a mepɛ amen ewie yasane ababio asɛm a asɔfo ka yi evangelist yi ka yi na se kyerɛ ne ɔkyerɛ no atiefo mu nyina mate sɛ kɔmfo anɔkye na ɔyɛ agona hene sɛ tuwu yɛ na ɔdɔ ɔbɛpa konwa adi ne brɛ bɛnte asɛ ma atiefo mu nyina mate saa sekan yi a esigi yɛyɛ nkwadaa no yɛ kan ne wɔ history book kum sɛ kɔmfo anɔkye na de sekan no esi hɔ no obi antimi ntu besi nɛ na yɛde grader caterpillar koraa kɔse bekotu caterpillar no antimantu ebesi nɛ wote ase nso hwɛ asantini ba ne waka afa sekai ɛho ɛne ne waka afa kɔmfo anɔkye ni wuo ho ɔde betwa ne ti obi sire kɔmfo anɔkye ɔkɔbɔ adwaman ɛna ne sunsum ne spirit no efiri ne nsa enti saa kɔmfo ya ɔno kɔmɔ sikadwa ba ɛsɛ na asantefo gidie kyerɛ no a ɔka sa asantefo egidie nyina ɛwɔ sikadwa no mu no sa asantefo ma no ɛtwetwe no sɛ dia na ɛbɛde na nipa agye na di na nipa anye no ani nso a awade a ɔyɛ ya nne ya ni etim hu ɛyɛ sikadwa yi ɛbɛde na nipa agye sikadwa no adi enti so obi ka sɛ ɔnyi sikadwa no ni a ɛyɛ asantefo ma abada ne kwa mitua ɔkɔmfo anɔkye abɛde nanim atwitwi fam na bɛka asemfo ɛfa ne ho bɛne ba mo nipa ɛnyɛ den ɛnyɛ ne ni bɛne ba mo nipa ɛnyɛ ne ni sa examples miɛnsa ɛma yi Alex Krodu onye da gombani onye gonjani onye awunani onye nkrani onye fantini onye bononi hwe asɛm a ɔkafa akɔmfo anɔkye ho ɔyɛ santini so tie bruturo kenyamsem kita bible ɔdɔ kɔpi wu aduru aba onye bi na kyɛ sɛ ɔyɛ fake prophet ana so ɔyɛ fake kɔmfo saa na Alex Krodu ɔpa kyerɛ abrante ya ɔbɔ odwumi sɛ kɔmfo anɔkye ɔno ɔba bi kɔbɔ adwamanti ɛna ne spirit koyi ɔno so onye vatinio onye bununi onye awurani enye enkrani oye santini osofoi neso ye santini mapa enti se mo asantefo no asemwe na mo ka for kɔmfo anɔkye ho de ya na ema nipa nje kɔmfo anɔkye ni se kɔmfo anɔkye ewo powers na kɔmfo anɔkye ne powers de a ebede na ade a mo ka se ono kɔma ne bae no nipa ade adi ebede na obi ade adi ebede na obi ade adi na kyerɛ sɛ eye nokre enye na adom ahene nkwa na aka ho abrante bi wo denkyira na sɛme ne sɛ golden stool na wo denkyira fo ho ena ene your friends pudu whatever watch na enye nokre se ifrisoro ene bai enti mede masem aba wiye no ne ameka amaminnuanom santefo mate ase ne se obi ka se onyi ni se kɔmfo anɔkye ene kom ye ma sikadwa ba ya na mudi na tema nye ne kwanso no kwa mituafo a be wa santemani
abeno bensem abeka ede konfo anoche nanim twitwi fom eguna nanim ase ede atonnom eguna nanim ase no bene huni kan mobesbo bene humobesbo if you say babia ohwe ase no ogbo pemo no ho na ese so wani bere nya babia okote hweye bene ese se humbo besobo nanka sankrofo amiensen Alex Kwabno Krodu nenuma otoye why ne timtia no wasante man say Krodu wasma wo kan twesai cassette no popa no firi ho Abrante o kan se chirapatre oto sa num chirapatre ono so dia asem na mka kire no wako compose jom edi agu konfo anote hu fin obia antena no osofo na sema o kan evangelist ono so yasantini yasema waka fa konfo anote ho why le tim kan bibi kire no na sa gina bia we na santefo edi konfo anote agina dia na so obi ka se ali yete sa dia niska bia kura o de ba no kura no onyi ntuma onyi ni se ono betima kom masikadwa aba eno de mistake ben why mistake ben eno why eno ano monjeje enti masem ne se kwa mitwiafo a beye santefo de wa abede komfonochi nanim atwitwiri fom no eno man nipa nye komfonochi ni na ba nye komfonochi ani so a ne ye no miracle so ye ho na beje di body a obi ayo otwa ne ho na ye hu ne ye betimo hu eni sikadwai so ne amoma ka fa komfonochi ho no eno nche nipa nkura so obeje di se konfo anochi wo bi ana wo power se obitima maskadwa aba enti so obi ka se onyi ni se konfo anochi ono na yi nkunya maskadwa aba ya eno ni kotu chemu ana enti se mo wasem ka asantefo ma ba denigrate di konfo anochi aguna ni mase wo nyontuom ni bibia mba ma bobedin kakra ya ma bobedin bene ye ko am tuafo abe wa santima mu a minuanom santefo ese munya bibi e ka kirebe na nye because obi anua aburo dua nsuo gusu a efifiri na se mu gune ho fin sa no a ene hwan na be dinadi nti se na ndo ma hene kwa ka bibi se onne ye wonyi ni se skadwa konfo anochi bi ene koma ne ba ya ono na dwenim no ne ya o ka no eno obo ne ho so bo a enye yie efise asantefo mba kura no konfo anochi no kura ne ye bekeka no kire se benye no ni aba gu ne ho fi achimni nka ho kwawni nka ho bunu ni nka ho sapi ni nka ho eya santefo ma no ben ba gu ne ho fi. So think about it eti orofo mede nka ebo no ebesi ha high African History and Heritage TV. Subscribe na share na ma atifo enkaye enti masem ne se ne tofabum ne se kwa mitwiafo abeti asante mani abede konfo anochi adim atwitwiri fom bene ba bokwane manne nipa utim kasati sikadwa enti no santefo ye no kwese mogidi se munyina musunsum awo sikadwa mu a eni na mo ho ahwa konfo anochi na no obekwa semfon afa anochi hono asantefo ma abaka semfon afa anochi ho abeto abonte ba abedi atonyom ni ade no monka bibi nchirebe monfa bemfa mrakwanso na ne yebaka no ama nipa gidi afi konfo anochi na nipa gidi afi konfo anochi so ye fake prophet and now fake fetish priest
ne mo bɛka sɛ ɔde baeɛ no ɛno na nipa bɛgye adi Davida nipa onye ni ɛno nti ɛna nipa bi te sɛ Yesu Kristo ɛne nkɔmhyɛni Muhammad sallallahu a Kristofoɔ ne yɛfrɛ ne sɛn nkramofoɔ ɛnni bɛ ho agorɔ because bɛni bɛgyina hɔ ɛde masom no enti sɛ bɛmakwa no ma amanfoɔ de ba nim twitwiri fam a som no ne fapem na bubu enti sikawia ne fapem ne kɔmfo anɔkye na sa asantefoɔ ma makwa ne yɛde anɔkye asantefoɔ ma atoto nom egu ne ho fi na mote hɔ ahwɛ nhwɛ ha de a ɛbɛyɛ dɛn na nea ɔde baeɛ no obi agye adi ɔdɔfoɔ mede masɛm no asi ɔbanyansafoɔ yɛbu ne pɛ yɛnka nasɛm ɛno nti mam di kanka sɛ masɛm a mebɛkɛn no nyansani na bɛte aseɛ na nea ɔnyɛ nyansani a ahantan ahyɛ ne ma deɛ me explanation yam de aba yi no ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛte aseɛ meda mo ase mema mmɔne tie adehyeɛ